Wahyɛ ma obiara ɛnya bi nhwɛ. Yɛnim yɛmɛdi nkɔmɔ ɛwɔ yɛ Black Queens. Black Queens atumi akɔ akɔgye bronze ɛde ba ɔman kronkron Ghana mu. Ɛyɛ ɛ ɛ very good. Ɛyɛ work na mmabaawa no akɔ yɛ. Ɔmo ayɛ adeɛ. Yɛmɔ girls no nyinaa ba so. Stella Nyamekyɛ mu, Evelyn Badu mu, Doris Badu a ɛyɛ Chantel mu ne other girls, and especially the goalkeeper. Ɔyɛ very very good goalkeeper. Wɛ penalty a wasave a, when it come to Ghana keepers, wɔn nim penalty save deɛ ana yɛn hyɛ dɛ ni bisa, but this goalkeeper no, wakyerɛ sɛ when it come to penalties, ɔyɛ very good. Ɔdɛm a wafɔn but ɛba ne penalties di a, ɔnfa wo ni agorɔ, ɔbɛ save ne nyinaa. Ɔyɛ against Algeria, wabɛyɛ against South Africa, 4-3 on penalties, Ghana won. Yɛmɔ girls no aba so. Na adeɛ baako a ɛha me kakra ɛwɔ ɛyɛ ana sɛ girls yi kɔbɔ tournament bi sɛ wie na ɔmo ba a, ɛyɛ ɔmo appearance fee ɛne ɔmo winning bonuses ɛne ɔmo sika no a yɛ ana ɛta ka mu no. Ɛna ne government yɛn mo ba bɛka ho asɛm. Ɛmabɔ wɔyɛ yɛ adeɛ, ɔmo start yɛ yi, obiara gye credit. Yɛhu sɛ NPP MP baako, NPP yɛsɛ ɔwɔ Asante mu hɔ baabi, ɔno kɔkyena parliament, ɔkɔka sɛ ɛyɛ NPP foɔ ɛna ɛhyɛ aseɛ. Asefua, ɔno abo Asefua no, ɔbɛka sɛ ɛna NPP na ɛhyɛ aseɛ na asawa ɛnɛ yi ɔmo akɔnya animonyam wɔ Morocco, nti na ɛyɛ NPP foɔ animonyam a ɛne yɛ bi ahwɛ mu hɔ. Ɛyɛ adan politics. Sɛ ɛno a ɛna ɔmo launch Democracy Cup no, efie president Kurt Okraku kɔtena parliament, ɔkɔka sɛ ɛn deɛ efe ne hyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ implement women football, ɛde nneɛma nketenkete bi hyɛ aseɛ from club mu. Ɛno no na ne yi ɛma yɛ resource ɛwɔ women football ma Black Queens atumi akɔtɔ so third ɛwɔ ntɛntɛn no ano a ne nyinaa Ghanafoɔ nyinaa hu yi. Obiara gye credit ma yɛ ma mmabaawa no ma Ghana ma mmɛduru wie na Black Stars deɛ bɛbɔ a, wɔn sika nkam. Ɛda bia Black Queens yɛ demonstration, yɛn mpɛ sɛ yɛbɛhu biem. Yɛmpɛ demonstration bia biem ɛwɔ Black Queens ne side so. Ɔmo ba no, ɔmo nya bɛland wɔ Ghana pɛ, sika bi a mmabaawa ne deserve bi a, give it to them. Sɛ yɛ 10 pesewas mpo a, ɔwɔ sɛ ɛde ma ɔmo. Black Stars ne ba a, ɔmo nya hwee. Ɛnɛ AFCON kura, yankɔ bi anaa yɛkɔ bi, yankɔ bi, but sɛ Black Stars wei, after every game na yɛ ɔmo sika ma ɔmo na ɔmo agye na ɔmo kɔ abɔgafoɔ no bɛ. Mmabaawa wei ekɔ park no so. Alice Kusi no, do you know say that girl no amiss a single game? That Alice Kusi girl, from the group stage up to now, up to say ɔmo awie competition yi a ɔmo ato de ato so third yi, game bia no ɔbɔ bi game sɛ Fantastic player. Sɛ yɛ 120 minutes, sɛ yɛ hundred and ten, ɔmo bɛbɔ ne nyinaa. From the group stage, ɔbɔ 19 19 93 in the group stage. In the quarter final, ɔbɔ 120 minutes against Algeria. In the semi final, ɔbɔ 120 minutes against Morocco. In the 10 and 4 place, ɔbɔ 120 minutes against South Africa. This girl akɔ bile ne mogya ni ako afight ama ɔman no anya bronze medal ama yɛato so third. At least yɛnyɛ kakra ɛde aba ɛde ebrɛ the country Ghana. Sɛ mmabaawa no bɛduru a, whatever they deserve, give it to them. Fama ɔmo mo nso hu sɛ Ghana nso value ɔmo, because mmaa football no yɛn na mmaa no brɛ. Ɛno na ohun sɛ the last time ɔsɛ case lady CEO Maame Evelyn Asare ɔde nsɛm bi to dwa sɛ ɛyɛ na onim sɛ mmabaawa no so ɔmo bɔ 20 minutes o, sɛ yɛ na mpanyinfoɔ no Africa nko na yɛ na ehunu sɛ mmabaawa no bɔɔl no deɛ, yɛ na yɛ 10 minutes bɔɔl bi, nti yɛn value koraa. Oh, yɛn value. Sɛ ɔbaa tumi kɔ tournament na ɔkɔgye cup no koraa ba a, yɛmfa nyɛ hwee ne yɛyi ani di ama no. Bɛ sɛ bɛrima no kɔ na ɔkɔbɔ final koraa na wɔntumi anyɛ a, yɛsu ɔmo yɛ adeɛ ne yɛbɔ gye ne so. The truth a ɛwɔ mu ɛyɛ sɛ mmaa no bɔɔl na ɔmo akɔ akɔbɔ no ɛyɛ more important than Black Stars deɛ na ɔmo abɔ nnansa yi, because Black Stars, AFCON wankɔ bi. Yankɔ bi. The last time ɔkɔ AFCON, ɔkɔ divu a ɔkɔ deɛ no, ɔwee wanwe. Yes, ɔwe. Ɔne Mozambique mu nana group mu, ɔwee. Cape Verde, Cape Verde mu, Mozambique, Egypt. Egypt. Hwɛ, these three countries, Egypt kura kɔ AFCON na ne fɔm ŋara nyɛ saa. Ghana yɛntumi ansa no, yɛwee. Yɛwee paa. Nti sɛ pɔtɔɔ. Boys na kɔwe na ɔmo kura no winning bonus anaasɛ ɔmo appearance fee anka mu a, how much ma obi a wakɔgye bronze medal? Ɔno na awɔ sɛ ne sika kam. Wate Ghana Enti anim. Wate Ghana anim. Enti yɛmpɛ a situation whereby a yɛbɛwie aseɛ na ɛma no yɛ demonstration. 2015 ɔmo yɛ demonstration, 2017 ɔmo yɛ demonstration, ɔmo appearance fee aka mu. Ebi nsi biom. Wunim 2017 ɔmo yɛ demonstration, 2016 ɔmo kɔtɔ so third sɛ yɛ yi. Yes, 2016. Ɔmo kɔtɔ third sɛ yɛ yi. Bɔn ɔmo baayɛ no, 9 years. Ɔmo bɛyɛ ɛho demonstration 2017 so ɔmo appearance fee, ɔmo sika aka mu. Who any kwan sɛ si Black Princesses ɛkɔ tournament kɔ bɔbɔ ne yie, ɔmo duru na ne sika aka mu. Bɛ Black Stars ne deɛ kɔ, ɔmo nya adeɛ no ɔnsa funufoɔ no. Ɔmo kɔ World Cup kɔgye yɛ sika di sɛ no, ɔmo kɔwee. Ɔmo baa yɛ a ne yɛ de sika na ɔmo de sika no ama ɔmo. Ɔmo aka ɔmo maduru kɔ na Ebi aka nkura ɔmo nsunom ayɛ nnuru. Ma. Enti ne the truth is, ɛni kwan sɛ girls ne bɛduru na ɔmɛka sɛ ɔyɛ sika ka mu. Yɛ ni sɛsɛ yi na yɛbɛyɛ demo, yɛbɛyɛ demo akɔgye yɛ sika na ɔmo akɔ akɔgu Sports Ministry hɔ na ɛtwɛn Honourable Kofi Annan nso ɔmo adwom sika. Daabi, Honourable Kofi Annan ɔne girls na na wɔ hɔ. Wɔn no how a girls na ani abere, wɔn sɛdeɛ ɔmo fight no. Black Stars, ɔmo bɔbɔ ɔmo anim seresere, ɔmo nya adeɛ. Obi a nyɛ serious commitment ni hɔ, ɔmo dedicate ɔmo ani ha bɔɔlo nko a ɛna ɔmo bɔ bɔɔlo. Ɔmo bɔ nyinaa yɛ ani ha bɔɔlo ɛna ɔde ma yɛ Ghana ha yi bɛ ne nyinaa akyi na ɔmo sika nkam patem baa no mo agye de kɔ makyerɛ mu akɔɛ. Kurus baa no abɛgye makyerɛ mu akɔɛ. Girls aka nyinaa ba na ɔmo abɛgye ɛ boys yi makyerɛ mu akɔɛ bɔɔlo, but girls na akɔ so third, wɔn ba ɔmo sika nkam. They have to have their money, appearance fee o, winning bonus o, sika bi a ɛwɔ sɛ girls ni yɛn bia ɛwɔ sɛ mo de ma ɔmo. Mo make sure sɛ girls ne feel comfortable ti mmarima no nkɔ yie a, mmaa no nkɔ yie na yɛn fɛ awura nhyɛ mmarima no. Na this year na wotumi hu sɛ Black Queens ɛrebɔ game na Ghana fo nyinaa akɔ gyina ade n'akyi na ɔmo Obiara hwɛ support. Obi akɔ gyina TV akyi, egyina abɔnten ɛrehwɛ Black Queens. Obi yɛ support ɔmo. Etumi nsɛ sɛ si ɛn deɛ ehunu sɛ Black Stars ne nyɛ sɛ Black Stars ne nyɛ deɛ a yɛre hyɛ mu, yɛn nidasoɔ nyinaa yɛ mmabaawa ya. Yɛn mpɛ sɛ ɔmo sika bɛka mu. Honourable Kofi Adams, His Excellency John Dramani Mahama, wɔba ɛn mmabaawa no 2016 ɔmo yɛ demo Black Princesses so ɔmo yɛ demo anie. Yɛn mpɛ bi sɛsi a ɔwɔ sɛ bɔ girls na bɛduru, ɔmo bɛduru a ɔmo, okay, ɔmo ba ebia ɔmo ama kyena because ne na Nigeria ne Morocco bɔ no. Eti ne na ɔmo ɛda nankasa ɔmo nsa bɛka. Ɔmo nsa bɛka. Ɔmo ama kyena Monday deɛ na ɔmo bɛduru. Ɔmo bɛduru a, ɔwɔ sɛ yɛkɔkɔ receive ɔmo, receive mu yie wɔ airport. Black Stars fɔ na ɔmo ba 3 a.m. na ɔmo adwa no nom, yɛn mpɛ no bi. Ɔwɔ sɛ ɔmo bɛduru a na Ghana yɛde kete de amammerɛ sɛdeɛ de kɔhyia aduku ɛne boys na aka doku to nfa so bɛ na Ghana fo na ɔso ne apart from foundation bi a ɔyɛ yi, ɔno kura nipa kuma bi na ɛbɛnɛfete. Sɛ kente no kura sɛ ɔmo pam bi. Ɛwɔ sɛ ɔmo na deserve. Black Stars fo kɔ ɔkɔ ɛ ɛ Cote d'Ivoire akɔwe no. Yɛkɔwe yɛ no, ataade ama ɔmo ɔmo pam kente ma ɔmo ɔmo kɔ kata akɔwe mu ma ɔmo kente kutukutu ɛna ɔmo de kɔ. Ɔmo kɔwe, ɔmo kɔ ɔmo nsa nfa kente na maba. Ɔwɔ sɛ girls na ba obiara so mo ma ne kente. Wɔta kyɛ kɔrɔ tuwan mo ma Black Stars fo kente ma ɔmo fugu nyinaa ɛnso ɔmo wei girls na kɔkɔ akɔpɔ de aba. They are the proper Ghanaian. This is what we need as Ghanaians. Wei na yɛ football no, football bi na mmerɛ bi a na kyɛ sɛ yɛn wei no yɛkɔ anya wei semi final deɛ ne yɛbɛtɔ. Ha yɛbɛtɔ. Bɛn na deɛ yɛ kyɛ yɛn qualify koraa kodo so mo ne nyɛ serious saa tɔtea mo asɛm ne sɛ West Ham no na hiya ɔmo Arsenal, afei Brighton, Athletic Bilbao. Nti no bɔ nsa bɔba wɛ AFCON na wakɔ pass bɔɔl n'akyɛ na ɔmo ahyɛ yɛn. Na ɔkɔ ɔtwetwe ne na nan. Ɔtwetwe ne nan ɔkɔ kɔduru Bilbao a against Barca na wakɔ hyɛ goal. Ahyɛ gu. Against Barca, against Egypt, ɔpass kyɛ ma mu nsa gye kɔbɔ hyɛ against Barca, ɔkɔhyɛ goal. Hunu sɛ saa bɔɔl no saa ha na yɛde fa kɔhyɛ. Those players yɛ pankente ma ɔmo inaki na katwa nkaa mu da na appearance fee nkaa mu da, obi ase ka nkaa mu da ama mo nyɛ demonstration. Ɛmaa no sika nka mu, ɛmaa no ba no mo ma mo feel comfortable. Ɔmo mo nso ɔmo yɛ adeɛ yɛn mo ɔmo aba so third position. Ɛnyɛ easy saa beating South Africa, fighting against Morocco ɛwɔ ɔno ara ne ground ne soil ne Morocco yɛba no football wɔ so kyɛn bebree. Ɛmɛɛma yi ka Morocco bɛ hyɛ 15 wona nka kyerɛw wode brɛbrɛbrɛ yɛnhyɛ Morocco one on one sei wode friendly game baako bi koraa ɔbɛhyɛ 15 yɛbɛyɛ ne yɛbɛgu team no na nka kyerɛw because ɛnya deɛ bɛɛma no deɛ yɛne ɔmo akɔ no boot for boot 120 minutes to penalties. Penalties ni kora no wakyerɛkyerɛ yɛn na yɛn nyinaa nim penalty bɔ saa ɛna lasa obi kwakye fa so ɛna yɛkɔbɔ obi sɛ no ɛyɛ normal. Ɛn penalty deɛ ɛɛ ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ game a ɛwɔ ana afa, but to play 120 minutes sɛ wo take lead no na Morocco ne de su ne awerɛhoɔ ne ani berɛ ɛbɛte ka no the host nation wɛ dɔm a na support wɔn yɛ dɔm na yɛ ahe na yɛde kɔɛ. But still na yɛne ɔmo buga mu on penalties na ɔmo de yiyɛ yɛde yɛne Algeria win buga mu on penalties. Nti wɛ girls no on knockout stage ne nyinaa no ɔmo bɔ 120 minutes, 120 minutes, 120 minutes, three games. Ɔmo bɔ 90, 90, 90 ɛwɔ group stage. In the knockout stage, 120, 120 saa three ɛna ɔmo bɔ. Yɛ calculate sɛ how many minutes ɛna girl na bɔ. Black Stars fo bɔ 20 minutes ne 10 minutes anum atɛm sika de adwo ɔmo nsam. Ɔmo bɔ hwee na ɔmo awe. Wontumi nhyɛ Niger, wontumi nhyɛ Angola. Owia no wama no winning bonus na ɔde kɔ. Mozambique Owia no ntumi nhyɛ no. Mozambique na wama no appearance fee na ɔde kɔ. Na n'ani agye na wakonkɔn ɔba ɔmu hwee. Cause Comoros ɛkye Ghana. Comoros kye ɛhyɛ Ghana na no wahyɛ yɛ. last. Na yɛ ne Comoros ahyia. Comoros no yɛ team a ɔno nkɔ no tún gyina anim. Wahyɛ Na twice. Comoros no ahyɛ baabi a bɛkyɛ bia no wahyɛ. Wahyɛ. Yɛbɛduru Ghana ha ne yɛ mɔ ɔmo sika na ɔmo agye akɔ akɔdi. Mmaa no atɔ so tɛ. They need money. Give them an amount. Ɔmo nye nkɔnkɔdi. Ɛsɛ ɔmo tua ma ɔmo Saa paa. $100,000 na mo de ma Black Stars management committee wɔ Qatar no. Girls no mo ma ɔmo sika nkɔdi. Sɛ Black Stars management committee kɔ atuma $100,000 a, Black Stars a wagye bronze, Black Queens a wagye bronze medal obɛnya sɛn? Mo mɔ ne sika, mo ba kura sika no kɔ mo nya deɛ bɔ nyinaa mo nye. Mo nfa nkyɛn mo na mo nkyɛn nkɔdi. Ghana fo yɛn fa ho. Hɛn so wobɛyɛ adeɛ sɛyi na so wobɛdi yɛ sika yɛn ha yo. Eh, no German problem. tuma gya mo no 2010 ne ate na bɛde Pele mo no kɔgye AFCON ne 1992 no, ɔmo de sika na ne nha yo. Ne nha Ghana. But sesia no wonya adeɛ nti wonya adeɛ saa no ne yɛ sɛ ma o sika a yɛa ne ha yɛ koma sɛ wɔsa sei a wontumi nhyɛ Comoros, wɔsa sei a wontumi nhyɛ Niger, wontumi nhyɛ Mozambique, wontumi nhyɛ Botswana, Lesotho, obi ahyɛ wo na sɛ wobɛtena hɔ na sɛ wo no wo yɛ ma sika sɛ dutwa kɔdi sɛ na ɛna woyɛ asi koraa. Monya adeɛ nti mmaa ne na ɛyɛ adeɛ, ɔmo na akɔtɔ so third. Yɛmfa ɔmo sika ma ɔmo. Wodeɛ yɛgu so twɛn ɔmo bɛlande a, yɛmake sure sɛ sɛdeɛ na wɔkyɛ sɛ mo hoahoa Black Stars foɔ no, mo nya adeɛ no, mo hoahoa girls no, ɔmo nkɔ parliament nkɔ hyia parliamentary foɔ mo nyinaa, mo bɔ ɔmo aba so. Mo wie a, ɔmo nkɔ sports minister office, mo bɔ ɔmo aba so. Wo wie a, san so ɔmo to the president no wɔ Flagstaff House kɔ hyia His Excellency, ɛmo ɔmo aba so. Mo ma girls no mfeel sɛ ɔmo ayɛ adeɛ. Kim Lars ɔnyara nya adeɛ saa bɛbɛ nko a de ɔnwu ne ho anim ase. Kim Lars de nye coach a mi Millions di wey di deɛ sɛ sɛ yɛbɔ n'aba so. yɛ bɛ ɛwɔ sɛ bɔ n'aba so Wɔtumi because di- at least sɛ- third deɛ Kim Lars deɛ Since 2016. Mene hwɛ na kɛnɛ abɛtumi akɔnvince mi o. N sɛ since Yɛbɔ ɔro 2016, billions ti ase, since 2016 na yɛ nya nuru hɔ. Nti Kim Lars, nti Kim Lars. Ah, wɔtumi de yɛ duru hɔ Oh, nti yɛ Kim sɛ ɔbɔ Lars ne n'aba deɛ so. n sɛ sɛ na ɔbɔ n'aba so bɛ Kim Lars paa deɛ tactical nu Wayɛ yɛn adeɛ, wayɛ adeɛ, wayɛ wọ́n sɛ Kim Lars mɔni mɔni ŋana nsɔ No referee hɔ no. As far as a ɔde aduru hɔ yi deɛ saa No referee because hɔ. na up till anka ebi kura nka ɛgye. Dabi dabi, ɔkɔ Oh, Zambia, nkɔri ɔyɛ dɛ. Dabi sɛ Zambia afɔ na san na Zambia afɔ dɛ nyɛ nna nkɔmu no Dabi bɔɔlu sɛ ɔwɔ yɛ. ha ɔmo bɛ sɛ. O aba adeɛ so ɔno nso so no wasa kakra. Ɔmo bɛ sɛ. Bɛɛ ɔno no ɔno ɔma nso yɛ draw wata aseɛ ne yɛbɛ pan no ha. Ɔmo bɛ yi yɛ firi mu. Nti yi na ɔmo yi yɛ firi na asa adi na nya yi. Ɛ, wanyɛ adeɛ. Bɛn no kura pɔn sɛ na Kim Lars de nya adeɛ. Kim Lars deɛ timi de yɛ duru. Bɛn sɛ Kim Lars no ɔnya adeɛ nyinaa akyi no ɔde agye bronze a ɔwɔ sɛ Kim Lars mo mɔ n'aba so. Na nka mepɛ sɛ Ghana hyia Zambia paa. Zambia o nkɛ bɛhyɛ no Kim na otu otu o ka Zambia agye Nti adeɛ. Kim Lars yɛ good coach. O Kim Lars deɛ o nti nfa no nconvince mi O, da. watumi agye Wɔn ma sɛ ayɛ yɛ o coach bi wɔ hɔnom a ɔn deɛ no kuya mi anim nie wo nso ɔnya adeɛ bɛ fitifiti na ɔyɛ awin games bi na ɔkɔ n'anim a taa ti Na coach wonya adeɛ abɛyɛ dɛ awin Akɔya game. sɛ Ten Hag sɛ Ten Hag wo nti nconvince mi sɛ Ten Hag yɛ adeɛ. But ɔyɛ Bɛ woyɛ ɔyɛ den good a coach. Ten Hag bɛ win game. Man City Man U na na ɛso kyɛn no. O dabi da. Ajax yɛ hu deɛ ɔyɛ wɔ Ajax. Ɔyɛ very good. San wasa no o de ɔkɔ bɛyɛ follow kusi Flamengo kyɛn na ɔma no five. O de wobɛhu ayi next season. Flamengo ama no five party nti coach ni bi nya adeɛ nti sɛ Kim Lars team akɔyɛ adwuma with the girls a ɛmaa no koraa no wotum sɛ tactically ɛmaa no yɛ adeɛ bi kɔ ɛmaa no coach na ɔgyina dugout no ne wɔn ŋara nya yi saa na ɛmaa no tim deɛ ɔmo ahoɔden na ɔmo nim deɛ atumi abɔ awene a ɔmo nya bɔsobɔ na ɔmo bɛduru Ghana yɛmfɔ ɔmo nkye ɔmo yɛ akora nkɔmɔ mfɔ ɔmo nto kurom kɔpi ntɔ ba. Ɛsɛ now kura sika no kura ɛwɔ ɔmo accounts mu. Wɔta sɛ yɛwɔ sɛ bɔ girls naba so na yɛbɔ a yɛma Ghanafoɔ nyina hu sɛ yɛabɔ girls naba so. Ma yɛmfa nsie mo no yɛn na mo yɛ de sɛ mo ehu sɛ abasobɔ no yɛ mo ma mo $100,000 obi anfa ho $1 million na nyɛ na mo de bɛyɛ mo $1 million fi ɛne yɛ ntua mo bɛ $100,000 deɛ ɛ normal, 50,000 ɛ normal na kyɛkyɛ bi kɔ n'ano yɛ Black Stars fɔ n'ano yɛ ti sɛ sɛ 2019 sɛ sɛ mo kɔ wiye nyinaa akyi no mo nsa nye $20,000 gu mo bɔtɔm mo nya adeɛ yi mo nsa nye dollars mo ma mo girls ne sika nkonkoni wɔn sɛ girls na yɛ adeɛ bronze medal ɛnyɛ easy, beating Algeria, beating South Africa ɛnyɛ easy saa bɔn ɔde agye deɛ ɔde ɔmo yɛ ba. ne special way kura no billion ne sɛ o nsɛ group stage South Africa ɛkyɛ Ɔhyɛ Ghana yɛn. hyɛ 2-0. Ayi ɔbɔ etu. Ɛna yaba ɛne ɔmo abɔ ɛde penalties. Ɛrɛ n sɛ ne sɛ ɔmo di kan take lead no yɛm deɛ pram girls yi si yɛn yɛn nkɔ fie nsapan. Yɛn bibi bɛ kɔ ɔka sɛ Black Stars fɔ ne yabɛwe yɛn nkɔ fie nsapan da mpampa ɔmo afɔ so de biribi ba. Yes, ɔmo de bibi ba. Ɔba o ɔba ɔba. atumi agyina ne nan so 120 minutes, 120 minutes, three times. Times ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ easy o. 120 minutes three times, wɔbɔ kyɛ sɛ no ɛyɛ 360 minutes. Ɛsɛ yɛ bɔɔl. 360 minutes plus penalties. They've done Kusi very Alex well. Kusi no, wɔn yɛ captain, yɛ defender. Yeah, Alex Kusi. And the goalkeeper, ɔmbɔ 120 minutes 360 minutes within few weeks, ɛniri week koraa wabɔ ne nyinaa ɛde ama yɛ ato so third. And this girl owie no, ɛde sɛ ɔbɛyɛ demonstration ansa na ne nsa ka ne sika. Yɛ nkyɛn sɛ wɔ Ghana ha yi, ɔwɔ so make sure sɛ ɔmo ba ɔmo feel comfortable baabi a ɔsɔ mo de ɔmo wura bi, ɔmo nfa mo wura. Even koraa Mo nfa mo se sika ma ɔmo. Mmaa no baasi a ɔmo use no akyɛ too much. Ɛsɛ ɛnyɛ papa. Ɛnyini Black Stars fɔ no baasi no, mo nye mo ma mo no, mo ma mo tipa kaa matɛmɛ kɔɛ na mo fa kɔ. Black Stars ɔmo nya Ɔmo adeɛ. nyini bɔɔl bɔ because osese ɔmo ba yɛ AFCON yanko bi, ɔmo nso fa AFCON so ɔmo deɛ. antumi anwini one match, six matches ɔmo antumi Saa anwini World one Cup match. yɛ yɛ ebile yɛ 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 deɛ yɛ bɛ qualify, yɛ nqualify, bɛ qualify, nqualify. Black Queens yɛ qualify ayi wọ́n sɛ ɛni sɛ sɛ Black Queens wɔn nyɛ mo dɛ mo fɔ mo sika mo mo na mo nyi nkonko di sɛ na mo hia sika.